So across so abankra chipani etu anamo bia ode boama NPP amanyoko no niam pa wo maye no omanfo ate ehu seshi Dubamia abaso Ghana Health Service for efra seso mo be won toburo mpane Justice Champu nimpu wa galamse hu Arew semesi e wo kasoa ene se abayiwa bi ne mpena bema wom wodema na yetwa jatu omumu wom mienu na ewu ahyedworo be ya emu nsem de kofa we bai na no yedi mu amane e ba besom sa eto apa we ene afoforo bi ne de nam sa nyume no nsia akan kase wada roma information centers bro aduonum ekwa aduosia nansa na no nyumaku a ebo so yasene e wosika fam e Akim State University College Jubilee Hospital womo NMA esika information centers a agikase atum prekope e fa to apete amadehye atiebi kan nyame information center wachim achekrom David ba e wachim kodokumi osono information center wachim esem yenida so na urade e wachim krobase de Yesu tumye e wachim jaha aguna twafo papa no e wachim abenase Peace Information Center obatabi eno se wa e wanyinase e yadom Information Center akeka no krobo tokua e wachim odumase Chidom Information Center wachim edubiase somnyame e wo achim chirimenken broni krom na napia e wo nyankomase Dai Kingdom Come e wachim apolizevo Ochinanti Information Center because of tomorrow dia no anyabi e wachim yawse God day nyame wo ho e wachim aeboafo ko Sam Information Center wachiase God first e wo betenase Erade na ye wachima preku dimpa e wasene adwempa e wo bono mantemu nyame nsa wom e wachim nyankomase adomara kwa e wachim botwe achim okumanin aboabo dodo na afa no abonhwa wom so ajatum preku pe Repent Information Center wachim otopa gift e wachim esem edi ntrom Information Center okokobin AKKKB no kra no asante atimamentia eto ananto sport original adwoabo oni ne hokani wofa wom so asanim e wasante atimamentia wom fa kase bi anwumre yi asomfo eye me kwaku enin kusi buadumene afa same Ahenkan Akan Franka Kurani abedi achire edema National Democratic Congress NDC abanyoko no eya Professor Jane Nana Opoku Ajeman wode edi assembly to Ghana fo ni mu se sadombo adom so na kokromoti kodi ahim krata so ekoyi mampani ni mrasebedwafo na moto aba no se wa sapisi amanyoko no a wo mo de ade bi be boa ma awofo eho heha wo mo na Professor Jane na no poku ajumankyere mu a ukwa hospitals ahodro bi no mu ane enkwada ya ji wo moto ho na yese maame ne ntra no ho nhwe no abo se maame no ne ba ne de dampa so na so maame no eda mantwea so wana pa do ho a na ne na wo hyencholo bi mu ina kotwen na wadwodwo ne ho ahye baabi adwodwo ne ho na se ka obenya mpa bi da so adwodwo ne ho na nkaja obi a hwehwe ya afo ono nso ne ho atono na ono nso de dabre mu akoyie no onya ne saa esan se hospital ho no womu eni edan bia awofo kwakwadamu no se no na NDC amanyoko na hwa hunu se eha adwene woso wo magba wuram e wo hospitals ahodre wo mangana nchuo eni ni nchasem ehunu se awofo bebrede wo makwa hospital ya baby omunya nda no eya yo how pa bo so mo de da basa na ne ba no ni agiti atiamu frɛ no maame oba ne behwe no na odi amerika odi amsisia so na etu amerika no e ba sa pɛ na de helping so maame ne hwɛ ne ba na wie no so yare wafa ho ayade no so num nuo presse anu nti NDC amanyoko na hwɛ sɛ hospital bia no wo mo besi edan e de ama awofo a wo mo ema yade age wo mato hospital no no mo nso akwakoda saa dan ni mu na timi abo se apartment ya bibia wo mu kama ya je oba na to na wo hwe no nso anya baabi adanya asumufa de ahwe oba no anya ye yi oba no a wonso no ho twireng
na wasɔre ɛde oba ne kɔ fie na atumi aboa mo yɛn nyinaa yɛ apɔmuden nsɛm atumi agya ne nanso jiri kajiri wasan so to ne nsɛm so bi oya no ɔba ma ne akyem sɛ nsɛm a wɔka nyina da sɛ ɛbɛyɛ hɔ no mo a na agye amen a agye sɛ ɛyɛ Ghanafoɔ nyina da December bosom da to so nso abatoɔ no monkɔto aba no ɛmfa ma owura John Dramani Mahama na watumi aba bedi ade wabetena Ghana bendwa no so ade wo kan ya asampa ya wo bo tiri ekweli no atumi abem wodo ba koto so utimi ja no ho na ye deda form ana mu hu bi me be hu bebre ni ye deda form ye de ntuma asa form ya mu yesu ebeda na akode hu ato no enti sa house de ni esi se yesi wi a ana yesi no yemfa apartment enka hu na ma me ne hwe ne ba no no oda onu so akonye bebi asomdwe mu no wada na nurse so aye na adwuma hwe abofra no na dan na ada ne breast house abre obi antimi nka bi nche ema ye wura Mahama se wate se suma otu hu anamo o hwe manifesto mu a esim e che se nyame ya adom moto aba ne yi moto ma ye wura Mahama ye de san hyehyɛ no enso betu aso ana ekoto eja running mate Franka Kurani abedi akire de ma NDC amanyeko no Professor Jane na opoku ageman na wote ne nka no Endra dwumadie bi koso e wa chima sene abankra chipani o wasene manso across mansi ni mu apoemantemu onumnyafo Alex Inkum ena di se dwumadie hye so ni na ne se abankra chipani cheze enye de bia na obetena office na otikam na okwa ha na oba ha busy saa na no nti omanfo no wayo aniema omukra da bi abankra chisi da bi nya saa ene ye no enu nti o ma na odi abafum baako na ne omanfo no nso adinsa wo so sanse womo anamudi womo so entenu abankra chipani onumnyafo Alex Inkum aka Abo enu a oba behia de hye wa chimasene ene omanfo adinsa wo so ankasa chese omansa wo so emu ye fan he ohia adwadifo asofo malamfo ayemfo obi ekwanto no mo ene wo mo edinsa wo so na no nomnyafo Alex Inkum ene Ahenkan News ekasa ewo dwumadie na se endra ene o kyerese botai ba ku panti ama otu sa na moyi ene se omanfo bebre e wa chimase ne ene monten so a wo mu nim ne ye papa NPP aban ayede abo wo mo ene mansini na enu ntia na ebinumu dwinse bia NPP aban motaw beye mfie nwotwe a oba ye ohun hwe enu ntono nso akwakoye NPP aban anamunsini George Kwame Aboagye aka Oluwa adwuma pane modem a wo mabɔ ede ama de hye wo achem asene na empo asene manso across mansini no enu nti na modem nyafo Alex Inkum DCE etu sa na muyi ni na ne se obiebie nuama ni so amomanfo no ehun de NPP aban aye na wakyere wo mo se abato obre no du a wo mo ntoma Dr. Baumia na onto aso sanse NPP aye bi nipa be bi o meni na so on person mo to aso dia Dr. Baumia na afi MP Oluwa no mo nya dwuma pa ma wo mo ebu akonta ya kire omanfo no ya ban no aye from 2017 ye wo ha yetimi tete aban no ye hwe ana nyankasa ma take time aye me research all the sectors of the economy ya ban na ye ana me ne manfo no ahia me church from education to health airport to harbors railway to our road tourism every aspect of our economy ma kire omanfo no ya ban na ye be bia ne efi ene be bia yedu ana fe ye district no so enoma ya ye from education to jobs creation ana ma ye anim a kire teacher for nurse for majumayefo nananom ahemfo no ene asofo ene yenuanom eye artisans atuafo nyina me dia kyerem ya ban na ye se ne be ya omo nam na obi ka se MPP aban ye hwe a omo timi akye omo se enye nokre na ye propaganda na yegina so atuaba ama Dr. Alhaji Mahmoud Bamia na ye MPP ene na ye adwuma mfienson eko wotwe wonde ye district so ya san atwa no so wa connected onipa amote so akase yonum nyamfo Alex Inkum anfansi wo osan to aso eka biem se die nti ama otu sa anamoyi ne se Ghana imprempre hia nipa aniswade hunu ewo nani so kandini owo aniswade hunu na nya esom ho entokwa ne ba beko ose e wo man bi ho no ma wo msom nyame pa na nsoma no entu mpon sanso ne wo man bi a wo msom nyame na nsoma no ayeye se tam
enu ntini ni na no enye nyamesom ena enye meye muslim ni me na megunsa me na meye kristoni enye no na hia na mum ehia nipa ni suade hunu ewe nani so a obetumi edi Ghana nim onimnyafo Alex Inkumu to an nsem so no say Dr. Bawumia de enye so ye MPP ni nti ena o ka sempa fa no ewom se obi enu on mo de ne sabe nkum che na jafie nanso no kra ne se Dr. Bawumia nipa bia wa ben ni mu odu na edi ni di Ghana nim a obetumi aye adwuma no aye ni ye yo madam say eye abato aye koto anu December 7 ye hwe okanini a obetumi amagana akona ni be ye du obetumi ya ko other level obetumi amagana for mo atom na sese aye abato na ye kona ase bi mu ye say ye kristofo ni kremofo ente sa ye nyina ye sumu yankopon ba ye nyina ye Ghana fo ye nyina ye nipa ye wa man a omo nsumu nyame aso omo nsumu kristo betumi de new ideas for solution to our challenges aba ye betumi move Ghana to the next level. It is not about say me ye kristo ni anase me ye muslim ni ye here competent person na say nipa mi no awon party akese mienu enu ye hu obi a ye wedi president odi vice president be di president ba ko di vice president on di president ye nhwe mo ye vice president no eno mo ye on their own it is obi o ye vice president when timi anye hwe obi ye president when timi ndi 2 terms upon na Ghana for to abetia na what is the guarantee say to osan ba bi obetia baby ya so ba me ahwe as vice president ni role play as vice president no Ghana ni bi no obetimi akase ba me ammo no ho mod ya de obi akase since 1992 ye started a fourth republican democracy vice president a yi nanim wa ye adwuma aye outstanding Dr. Alhaji Mahmoud nti enye mwanwa se obedi president a obetumi aye abon homode odi Ghana akọ nanim onipa mote so akasa biebie nyoma ni su di NPP amanyoko na ban ho adanse eya ban kra chipani owo asenema so across mansini no mu onumnyafo Alex Inkum endra achemasene one omanfo ni dinsa woso ene nsempa wenina ochirechirem nya abre ema wo mu enameno so achem asene hene na nakakari apau frempon a otoso miensa eda NPP aban no ase ebo na baso papa die ntia na nakakari apau ebo NPP aban no abaso ne se osi asene kro no mu oha ba ko na ehne tipaye ehna de so oda odwenho a ensiso chese etete ne papa eyensamso bi a ewo achemasene nanso nyame adom NPP aban ama enji ene NPP amanyoko ni se bridge awama engineers ababehwe no enmanim ya wo monya ntem se de be ya enigi a wo mo de ba ya nani age a no nti obo mabaso no enko na wie yenso saa pepepe na onto aso emo mabaso me de meka fa wan za ba bia ba wo de otimi ye ma o man e bre no so a ze to aba no man no sa ba no ba be to aso se ntimi anto ama ne to mo obi fo na adane e mo de me hu se MPP fo no mo timi aya se ne ma be wo ke ye krom ha e na MPP fo esu ni abenya we e clinic o krom ha se lab ro mo ye mo sa be sa so asote pa ki bia ma ni na ye mpuntu a e de chiri ko ni e ma ni bia da mo nyina sa maka e no mba be sa de ma na ma e krom ha de e sa me pe MPP fo se ne de o ye de before that no mbe wuni watambia na we hunu sa benya wa o ka se before mom sa do na be mom sa enso no obi a wodo pe e de we obi de a we ka so and design obi do MPP no anti yes like do ma ya ni makodu o mo body nto aso me ma so ade pa okuma ye the bridge bi a wa say NDC town no ba o ma anya drama e na na se MPP fo ye obasa de engineers ababere so babe ya abere ame na so ma na nya wa challenge na e babere abe se ebu ada na ma be da no chira no ko na anya adwuma onipa mote so akase ya chem asene hene na nakakari apau frempon a otoso miensa na no krakra no edoma etwahia ye ne DC onumnyafo Alex Inkum dinsa woso wabra DC kireche NPP aban adwuma waye endoso na so wo bia ne omokasae eno mu din ho adanse sa no endra ene koso e wa chem asene ya so no nana ofori ahenkan ya wotoso mienu wono so abon nsam hia dia mampani abedi akira wo onukuro ya 2 franka dia ma MPP amanyokuo no Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia so waya de papa na adwuma so a wayo nti